In the ancient land of Agyeiwaa, peace and power rested in the hands of King Agyeiwaa and Queen Achiaa, a royal couple blessed with everything but a child. For years, they prayed to the gods for a son to inherit the throne, but the heavens remained silent. When hope seemed lost, a miracle happened. The queen conceived. Joy filled the kingdom until the child was born, a girl. The birth that was meant to unite the kingdom brought division instead. Rejected by her own blood, the princess chose exile over shame, and so began her journey, the tale of the forgotten princess of Agyeiwaa. Achiaa! Achiaa! Oh, nana madam was say. Me be Johnny. Hey, once I'm really a chair, make us some children. Said Achiaa, Modem Sabbath Shemonu, no Macassi Huyanka, once I'm in a duo. The Joe Casa Messra, what is so? Let them go find printing. Let me go find I for a woman to be number. Name a boja cassia. My banana do is how he didn't it. And I do mean, Majimiano, what do you mean? A channel, a channel, a channel, a chair, oh, Nadia sounds on no. Amadi. Oh, you pub bonnet, one was saying. Someone who was saying. Someone, and I don't know, young careful. Oh, never. The Baja Messiah. Yes. Nadia and me, I will never. Hey, your bank claims away Wednesday before you. The money how? The penny for. The money how? See, I the Abano. Hey, I said, yes, it's a savvy. Yabano. Mom, bravo. Me nature of Gubuno. Moko in song. And Ponche in song. In Giant in song. And I'm pointing Mom Fabi. When you see all that. Tina. What are we? Or therefore, only maybe. I can't say minimum. I call we Chachima boom go from one so more. Empire. Ha! That be the back on the two and oh, Cassiano. To why do she own yarding? Where did this iron go? Therefore, men doom. As I blind to the Fuku, and it didn't do. I say,
No, see, I bread. Hey, therefore, will be a flusso. Me do ba cha. E dana na must be brave. Say omodo obre me. Fi say me do ye. Ka wasem papa. Na, ena ma branti ya ne ba e nya kakra. Fi say e di shi kronkron. Na ka wakona bank kapel, be me bia odi mu kase. Na branti we di ai say e me na kakra. Papa no kre. Nanso abrantie no. Said your woman and yes, I know it's you. Corona me call some. I am antiquary. A whole here and Casancasam. Ne banner. Hey, into your this year. Or Henneba. And was empani. We are seeing with some dorsal. A yes, Sumasem. A branch and Ancasancasa crying him say, or your dishy will go. Hey, we are seeing some dorsal. Be any. A Sumasem can see a power and then make a cherry. A branch and Ancasa crying. Wakamati. And then Tina. Which me share kwame for so me boa mo. Na bi bia to yi. So me do baba ko pe. No dey say kwasran pe ni bi o. Ah, unu ane dey. Am go fa ba na dachi. Dey me as. Achiaa, I'm the one dream. I can saw your baby dish. I'm a bit pay your class as I can. Hey! As I say, almost a child, as we say, your pa. I want me pusa. I will pusa. Hey! Uncle. But kind ram away from more. Ada, you become a chance. I don't know as you do. But kind ram catch us and me caught the crate I see. I got copy, midi wait to come copy and I'm worried. One of you said, I shall see you. It was a crumb on him. I don't know. It's a brand new with foam one. Na me say, baby, a chance a baby this year. Lemon, me person make maiden, my boss who watcher. If says some boss who cherewa, say a baby this year. The cabwa old one in nay, in Jin Disenka, obey to me, I then. I want to Yes, I say. See you here. Wouldn't no crano. Nancy, when be a swancher. As I say, with remorse. Now, come. Ya send me na sa unima obe catch you. We am nyanko brebo pa. Nso won se man boss da antrel. If you say me boss chire wa. Ka se ne na yegigi na nan ma so yi. Yegigi e chance. Ngin di say ka betuma gigi no so sa. A company so as I say. But you come da chi. So what you dey asem ka sie wo ye sie mi a asase. But you come. Na hwe me ho ye wo ho pa. Nakwani. Ameka asem chere wiase ayewe. Emu epensuo pa nanso wakọ baabi akoto da se yedua mu wo nsuo ani. E obotaye nti a yentimi nua wo nsuo ani. Ebesei. Nti saabere no na wo hu nchi a anka ne so senka wo so nka wo mbepie a. Ana meboa. Ayasem. Nti de asie atwam ne de mani twam. Achiaa kan samate. Asam na yemmo.
The Mayo be a Fachem, send me this to my same case, if you do the Fachem, why? No more money, no Fachem. Or the niche in Edu. Asase. Now, Kwame. Shut up, and run a young quay. Yeah. What do you see in Edu? Because you're true. Oh, share why you Don't send me them pediani. what would she and I said you had one. Asase aha nya okromo. Ye wo bi manso. Aka cho so wo ko baby ayima so tiri asase. Don't send me pediani. Aha nya okromo asase. Aha nya okromo. Agyeiwaa. Oje ti anywhere. Say we munei. Ade na business ye. Oh. O de fache. Why? Oh, Agyeiwaa. Na bajo what is say? Oh. Oba dia da wase. Hey. Ebubi. Na what is say? Me hoye. So we follow so. Achiaa. Ompo de hoye me so. Ta ga ngasa hoye. You say we na. Me do vie Agyeiwaa, me do vie. Hey, yo to Bruce. So dem hu na me wu. Ba hu so yo him so de ndum de me hye ni bebre. Me de ba ma. Intene nyumbe na obo. Yankwe. Baby this year. Yana koda ni baby akwa. Obi nim no se ni kete o man. Sister yensu bonti this year. Sesue ya nebu fa baby ya. Mafu ebu nensu ofunu. Na sanyu we free. Ndum de ya me de me hu so pa ndum ne de. Ndum de sua na me sua o. Woni gi a na me ni agi. Me ma wo re ho da. Na kwa no ni bibi. Ene me pese me ka asem pa cheo. Wan kasa no. Se ni wu hu. Anya sa na woti o. Onimsa. Se ni wu hu. Hu se. Wunyi obia. Onimsa we yo de hye pa. Me Nana Kwame. We yo de hye. Me yo this year. We yo de hye. Hey. Aho.
asam no kura na wo kan na se enwom na meto ma wontia asɛm bi safoa ɛna bi asɛm bi pono nti woto onwom no ɛna mekai asɛm yi a meka kyerɛ corona ifiri ma yɛba ha no ebi amotem ɛyɛ meme kurom ɛhɔ hin ɛba no na yɛsoma asɛm a obiara nim wɔ kuro no ɔno ankasa mpo no onim sɛ meba no yɛ Achiaa me yɛde hye yɛde hye paa mante kuro no ɛda hɔ no ɔmo daakye hen ɛno Achiaa na wabisa wo ho kɔnmuade a ɛwɔ wo kɔn mu wabisa bi nti a ɛda wo kɔn mu a Debi ɛyɛ wo nwanwa kesa me duru wa menti asu we Achiaa ɛma me nyɛ wo nwanwa me yɔde hye me di ade pia na kyerɛ sɛ yɛbɛware ampa Nia kasa me nua daakye hen ase mepɛ ampa wase ahyia me ase mepɛ bi na kwa me kai sɛ me nua no daakye hen ɛbɛn koraa na ɛkɔ so ne jase koraa deɛ na ne deɛ yɛ me jase pan mu ɔno mpo a anka bibiye ni a anka ebi obetimi edi mechi no jase so onka ehwe na deɛ me nwa paa no sɛ fofo ɛne ɔman konfo saa bere ne yɛ ni ɔmo nti ɔmo mpo deɛ na yɛwo no koraa so onka na deɛ ɛnwo ne deɛ ɔbɛyɛ na aka masɛ yɛkyerɛ sɛ ntɔkwa esi yere bi atwa mu bɛsi asi bi asase akwa bibi abayi no bɛyɛ boafoɔ paa o abaya ben Achiaa wɔyɛ boafoɔ wonim sɛ me bɛ fom anɔpɛ ɔsɛ ɔbɛba bio na ni number oso bebe fu ade na oni number wankasa no me hwɛ me ma bai wo akono tuntum to bro sei embre fuom na bibi kotina na me ye ne dan asase na me da me ma na mbo ma ne ntira fie ni a mehwɛ no obedidi ase no adwuma wo na wo ye me na me se mabra hwɛ no waka mti yenko na kwa bihwe hu ye o je o ye Unti kameshire nkwa yanko action unti kameshire nkwa emra wo mbae no na eti asomdwem se na eti asomdwem unti asase edi na wo betina ha wo tintin wa wiabo wo tintin mu ha wo musa ya mama ka asam nje enipa na osoma sa abante ni se o mechi me ma na o mefa me ma sa nipa no se wo mu na ka me ne no ye mo jaba ntime ntime ya mehwe enti ka wa koma to ye meja ikasa na okasa ena ka mehwe me nkwa anka mewu ena ka me yese bibia ni ho ebesi shi ni ho ebesi se ye omoja o se nya omoja o se oni ni fi hin o oni ni ebusia o enfa me ho de meka kire ani se ko krom me hwere me nkwa esa se de nti wunti ko krom ko be bia ofi bae na maka kire ko be bia ofi bae ye hia wo ha umba anyina na asomdwo adada ko krom
ti ko krom Me nko me kuro. Asase. Wo bibi ha wa adwen ho. Ado ba ho. Wachi weduane edi. no na maka no Ede ne kokrom bibi ha wa adwen ho. Free akọ. no na maka no Mesi free akọ. Achiaa me si ko krom ya brew Asase. Unti da make mesi free akọ. Free akọ. na kwa me eduane kakra mu ma mi nti oban nti wo pam me oban nti wo pam me Me mpeke se bebre free akọ. oban nti wo pam me Achiaa na maka che on ko krom So why you be born here? When you said you so by city. Minima de potia me de aye no. E na ko kuro. Ochena ko kuro. Anopa ko kuro. Enwumre ko kuro. Minima de potia me ankasa me ba fia me de aye no. Say what it me. Hey, yonku beni. The son de die ni nko a. Eduane kakra na wudi no. Ana wo pam no. Abrante. Janimo. So what's one from Fra? And your hanomo. Abayona. What's in the go so hono no. So on ho asema. Pa ne kokotie ho na ko janisi ono mu. Na ne wura me fa na ade. Na nyesa ade a. Ade afa no. Ebe your time. Na wo ne why? Wo free here. Wo bayi mi atutire se me njaba woni mu sa wo so ya bema ete samia na kwa me bo wo na ko fa ne pie sa wo so ya bema sa me die ya ko na ko fa no na bo hu de atuem Ya sutie. Na tie me. Zawunim na so fa na akoko si wono mu na me sa ma chi sa ba hanu mu a ade afa no e be ya uta wo ya me fire ande de be die firiu brabiem Kwano ma dede Ankwano ma dede Ankwano ma dede Para se fe mano Pasemos no sia Ame fa ko Esa woni ko me kunu Asase Makuno Mama mesia Jamane na nkwata Na kwa me dimia Ta Osiego Mama mesia Achiaa
na me di akyɛw na mmom ɔwura fi sɛ efura bɛ fɛ de Achiaa adi na yina fi utirim wodi Achiaa ho agora wodi ne di agoro ta asɛm no ka wuti ɔwura fi na wodi mo bi fɛ de Achiaa Achiaa. Achiaa.